the enviousness of abundant increase. Enibra ewo inshira ebusu anase ekodenimo. Monka amen mame. Amen. Enibre. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Enibra ewo inshira ebusu anase ekodenim. Enviousness of abundant increase. What was that, Govi? Ya wohi obi anyame ehira no. Ye nyina ya da asori nyame ehira no. But ye wo ehira ne bia keka ho a ye hu se we de wakonanim. Amen. Amen. We de wetu anamon. We de waduru baabi. But obi anti ase se so obi ehira busu a ohia atamfo. Esi wɔtwerɛsɛm nim ɛna anɔpɛ yi awurade se yɛ ne omɛtɛ na masa wo nso nyankopɔn yɛ wadom na sɛ wohyia nibere bi a ɛmuwa. Praise God. Hallelujah. Exodus chapter 1 verse number 10 no ɛhɔ na yɛbɛkenkan sɛ nhyira ebi wohyia na sɛ niberefo atamfo bi ahoɔyɛafoɔ bi ɛko ahyia wo a ɛmuwa. But the message me catch us say your increase is from God. The anybody be ye biano enye. Amen. Praise God. Hallelujah. Who say yambra yamfa wari inshira. Obabi a wenya kunu no wenya kunu wo kunu. But obi enya kunu a awari na ye yi ama no. Enti eye ma no na de anibra ba. Nso obi a wo kuru ni bi but obi ware ye no ayeyi ama wa wo ma ehunam fam ne ma nyina no akoso ama no enti de wo ware ye wo ku a onya ne sa no otimi ma na ni bere ne wadoso. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Say ye nyina ye adwuma obi aye adwuma but obi adwuma tumbon tedie obi adwuma akoso esene ye nyina ye adwuma no enti de ne de akoso no wahia anibere.